ebusian for AHA AGA na SEM TV GH. Mesrel like, comment, subscribe. Then on notification also, so that anytime you post a video, it say where Usambeka ebi ama washe. Na busian for muni bibi. Pesa mi fa akunya we menda mu nyina ase. Be 2 days ni, and I say 3 days ni. And me a video be a introduction ni mo no na me ka say baby I make videos no one enye. And that is the reason why we really need to get a studio and move and do better production. After saying that, I received a donation of 2,900 cedis. That's the highest donation I've ever gotten from a single person. And then also that day, I said, "Nipa mi nubi." I said, "Me thousand." But that was the day of biggest donation. That was the day of donations. It's in person me that money na say, "Munina mo support this cause. Any more mo share yen so mo send me a kasa personal money." I say, "Kwa no studios carry cry me personal money cry come." Because obi send this kabia na me I take say studios ka. Thank you all so much. I think we've gotten to almost 10,000 Ghana cedis. Almost got to 10,000, and the objective is 25,000 Ghana cedis. See, 15,000 Ghana cedis more to go. We trust God and we trust you. So boy. Now let's go to the story. Hey, Nyakupon. Fear God. Fear God. And trust in the words of the Holy Bible. Because Bible can say, when a man's ways please the Lord, he makes even his enemies to be at peace with him. Yeah, our Bible. But it's make sure you share grammar. Yeah, when a man's ways please the Lord, good. Proverbs 16 verse 7. Proverbs 16 verse 7 say, when a person's life aligns with God's will, he causes even their enemies to live in peace with them. Yeah. And that's the scripture I love so much. Proverbs 16 verse 7. Can you imagine, say, the way our NDC for a draggy Bryan Acheampong. Bryan Acheampong was the biggest hotel in West Africa. The way I'm dragging a bra assassinate hotels in Sensemba. Who would have thought that a day will come, APlus would look at our faces and tell us, say, Bryan Acheampong has done well in Kwewu. Hey. The same Bryan Acheampong ama gangi against no a bra okotru competitive bids. The same Bryan Acheampong. Any the money. NPP for, let's not lose hope. Let's not talk. God is up to something. Me can say, opposition na yabano. Nakupon him the NTL. Oh, God knows. God knows why. And you see, Ghanaians are regretting every single day the choice they made. Oh my God, yes, obiasu me kura me wagra misu ene kura misu ye baso a misu na se makai me ma miti na misu ye pani na obiasu yeah obiasu sanka mine ko ye sanka me ko kai ma mi a wewu be 10 years ni ma 10 years be 14 years ni me fa won isu jo mama onya ade onya ade. We saw light low current.
Say, what free be an usru, what is usru? Who can source here? Now we need stabilizer. Utibeti. It will be as soon. Confirm more broche, more money escabium, Musi exchange rate none. And yes, so. Aha. And they say, Crawford say, Kwame APlus mo. Me bad but because I said debut. I send this for moon per se. Omunya dipa. Na Bryan Acheampong na oya adie. And even in that interview, Kwame APlus say obe blackmail NDC for. Yeah, he said it. Okay. Also obe blackmail NDC for. Yeah. About some I mean, by why? Yeah, Mukai in every situation. Remember this scripture. From the very first day I meet this scripture we on. It has been my comfort. Timin say NDC for no. Omu ankasa nebe praise Akufo those goodies. And it has started. Yeah, they are praising. Na omu demonstrations ya munti nsema omuka. Koko fo kasa ya munti nsema omuka. Proverbs 16 verse 7 na yejuma. Akufo wa ya dia ma oman we. Anti enunte even his enemies are more NDC for any internal enemies of Akufo. Because internal enemies is sumudo super. Omunyina they will be at peace with him. Yeah. So don't lose hope. I'll see you in the next one. Than it has been. I want to force them to build a better convention center. Look, Bryan Acheampong has done amazing. He has done amazingly well in Kwawu. Look at what he has built. And do you know what he has gone through to be able to build that? With all the issues that it comes with. My father's people. Bryan Acheampong wants to build airport in Kwawu. Somebody said she has planted cassava and you want to come and destroy my cassava. Me, I will bulldoze it. Me, I'm a dictator. That's why I'm being successful. I will clear your cassava from the road. What you did same with the park where we had. Oh man, you had to collapse. Yeah. We'll bring everything down. Yeah. When politicians in this country, when the building collapsed at Newtown, this building has been sitting there forever. My man, what's his name? Henry Cote. Yeah. You have been MP for so many years. Obi, no question. As well, I mean, I am in town getting my house and bar. Come on, say, Asempa FM. Yeah, you're free and Christopher. No. Bible was something no crap to do was it, or mine the woman no papa. And a bomb me ready me and I'll come as them. Or my comedy were chichi. And that is a typical example of the Eura, John Dramani Mahama, or Mampeni. Aye, new sem, na aye, sem, na aye bibia, a good Christo song a hoofing. A good Christo movie. Look, I mean, my example back home. Yanyanum Muzami Fwa, Yanimom. When it comes to their faith, about more Quran, any Asama Kamuni Bejina or the Bible, the Quran Bedian Siakam was a movie, make town 9. You better the fix of Ujana. When it comes to Christianity, I am shocked. Now, many people say, I'm a very poor. Every say, Obi, me tumaba ma yura John Dramani Mahama. I say about to be a Druswa. Asempa FM. Obia wo butanti or the twaba. Obi wa sabi o na ho ofe. Obi wa ne kasa de. Obi okra manifesto ya chiro. Enema timupon sama ya chesa de agu krata mu. Ana okenkan bia sabi o de pe ai o mampani no. Oba na sem ana party ho sem obi wo so ka ba bia wo free ene kata wo ka ho sem ba me me kasa so otofo me kasa so manyoni botanti pa me gina so to aba ma yewa John Dramani Mahama eye LGBTQ+. Na me sam say edi entia in fact aka mre kakra ma ya to aba ma ya to aba o man mu ana yewura o mampani John Dramani Mahama oye Kristo ni nti wotono nsa fra Kristo fo asofo nyina so opese obeka ni team posem kire asofo na ye bompa ye ma no na obi minya kwan kobi na me kobi ni nanu wasem nye abra na okatafa galamse ho
Nneɛma mmienu pa pɔten pa a ɔbɛkasa ɔnfɔdɛ mmiɛnsa ɔkasa fa kɛtasehyɛ ne pɔɛ ne kankan ho ɔkasa fa galamsey ho ɛna ɔbɛkasa fa LGBTQ+ ho nneɛma wɔn nyinaa ka ho nti na meto ɔbama no na mmom tutu paa ne LGBTQ+ na tie deɛ ɔkaeɛ ɔse ɔyɛ Ghanani ɛna ɔsan yɛ Assemblies of God ni not just Assemblies of God ni ɔsan yɛ Kristo ni company ɔso woyɛ Kristo ni a woyɛ Assemblies of God ni a woyɛ Kristo ni ntumi Assemblies of God ni na saa nneɛma a ɔkiri ɛna ɔsan yɛ bibini yamammerɛ ɛne yamanneɛ yɛsom ɛma ho kwan na ne nyinaa kyerɛ yɛn sɛ yɛwɔ ɔbaa ne bɛrima enti ɔno ɔbaa ɔbɛhwɛ sɛ ne pɛn so mmara no a yɛbɛhyehyɛ atoɔ sɛ ɛmma kwan ɛmma sɛbio nnipa mmienu a ɔmoyɛ mmarima anaa ɔmoyɛ mmaa ɛmfrɛ ɔmo awarefoɔ na ɔmo ntumi nyɛ saa nneɛma wɔ mmɔnten so ɔbɛboa ma saa mmara no den sɛbe adi mu ɔbɛsan ne saa mmara no megye ne diiɛ ebi sɛ mene sɛ ɔyɛ Assemblies of God ni ebi sɛ yɛwura Kufuor do hyɛbɔ ɛkɔ wie akyire no yɛwura Mahama yɛa ne ne partyfoɔ ma ɛte aseɛ sɛ mmara no koraa yɛde kɔɔ yɛ so ɔnsan ama mekɔto ɔbɛmaa no papa yi bɛyɛ ɔmampanin no afei na ne nkɔmmɔdie mu no na nneɛma ɛsesa mete okay nyɛ hwee ɛfiri sɛ wɔnwie ne term nti no sɛ sɛbesɛbi o woyɛ no sɛ kyinkyini twan ɔso ɔnsan a na kɛsɛ bi a wo ne n'ani ne yie na obi asɛm a yɛwura Mahama aba bɛkan wadi me hwɛ mmɔ papapapapapapapa wadi me hwɛ mmɔ papapapapapapa not as a politician as a Christian yɛn na yɛkan asɛm bɛɛ nie ɛnɛ deɛ ɔkyerɛ yɛn sɛ Ghanafoɔ ɛnyɛ yɛhia ɛnyɛ biribi a ɛhia yɛn na mpakyɛ o survey no a ɛkɔɔ so wɔ man mu na ɛsi nnipa sɛn na obi ka kyerɛ me nipa dodo sɛn na ɛsi ɛmpene LGBTQ ho asɛm na yɛ over 90%. Yeah, 93%. Yes. 90 93% no yes. ɛne 7% na ɛsɛ mpakyɛ o 93% ɛne 7% na ɛsɛ Dabio. Enti dia sɛ ma mpani ka kyerɛ yi ahobrɛseɛ mu wɔbuo kwan so yɛ ni diam ɛni asɛm na ɔmampani dɔm ama ɛka kyerɛ yi ei ɔmampani ɛna deɛ fidie no asa no afomu ba yɛsa ne wɔ homa enti deɛ wobɛtumi aka kyerɛ yi nyinaa no sɛ 93% of population na wɔwudi so at president no ade a yɛte yɛ mpɛ no wo sɛ ɛnyɛ hia deɛ ɔwɔ ma ɛwɔ mu ɔmama di ho ya papapapapapapa in fact the way ana mesi pɛ yɛ ma mpani asɛm ɛne sɛ deɛ ɔyɛ ne nneɛma ɛfa na empire a mede ta n'akyi in fact obi wɔde me hwamɔ papa meka wɔ sɛ kɔ ne m'ani wu mefɛre mbo ɛfisɛ sɛ bi ɔmeka sɛ meto aba ma yɛ Awurade Mahama madɔfoɔ bi kora baabɛyɛ matamfoɔ ifa nkɔfoɔ bebree kora humia no mbofu ayɛ so yɛnkasa ɔyɛ NDC ne menya NDC me Ghanani na mmom mepɛ nneɛma papa ama ɔman Ghana I felt at the time say 2024 elections no Yewura John Mahama ɛyɛ well positioned ne nsɛm a wɔka because Yewura Bawumia na ɔne Yewura Kufuor na ɛwɔ na sɛ Yewura Kufuor da nsan mmara no deɛ a ade nti a mekɔgye Yewura Mahama Yewura John Bawumia ti sɛ ɔba bɛsan megye deɛ kɔyɛ sɛ saa deɛ a ɛnea woka aban no ho nko adeɛ a yɛde tumi nim a wotumi nyɛ deɛ mɛmɛ hwehwɛ nti yɛmfa nkɔma deɛ ɔno ɔnka ho bi a wɔhyɛ yɛ bɔ maybe nka deɛ ne ministers kora kan ɔbɛ wɔyɛ mmɔfra but I'm talking about ɔno ankasa as the president nti daakye wɔbɛhyia Kristo na watumi akasa ma wɔyɛakyerɛ Kristo